H. Aduma chedi bi amenya. Say yo. Hey papo. Etonya mi anoni. Aduma chedi bi amenya. Say yo. Hey papo. Etonya mi anoni. Owo de na dwinam. Mama wo de na dwinam odofo. Owo yi. Yemfane yonko. Missy owo de na dwinam. Mama wo de na dwinam odofo. Owo yi. Yemfane yonko. Lori owo de adwuma no odofo. Teacher, me be me for Obi awo de ekosu na me si me aba menchen. What menchen wa na wo ye say fam ko kire o ma me a o ma me kire me say be ma foforo bi so wo ho. Enti je say o bo me na we enya sa. Efefanya no ko me ne jai. Wo ne jai say. E dey asem na o ma me kai. Me ne jai. Sanka me adan no me ne. Kire wa e dey asem na o ma me kai. Ye ko yam wo de me kwa ko kire o ma. O ma me kura ni me. Me to me sa kire na ase wo hwe. We mu ame. Na sanka me ni nya ka me ntimi nya ne ma me keke. Keso ma me nim se be ma foforo wo ho. Enye den sa na mo ma no na bibia mo kakra ho. So ma che se na oye me kunu. Me hwa abrabo na me ne bon emwa me. Ene me free na ntia ko me ne ja me ne hwiye bio. Oni ono pe na ja ya na oni ebusua na nyina na esi nkonya. Ehunu se be ma oni ni obi. Ma me hunu. Tie me ma me anim. E pam me se ontimi ne me ntabet. Me pake me no me free onko. Ena akoye. Ena me pake me no makoye. Nti ade na o ma me se be ma uda so ne wo ho. Me nti ase o kire wa. No, uda tie. Se na bia BEDIIDE madam for abena. Eye me dancing. Abena enim se me ne boy ayi. Ko for abena na bra. Ono sa abena no no utimi ka no kora dia BEDIIDE. Ko for abena. Ko for ne bra. Uda me ko for abena ba. Awade. Abeku. Hey. Me so dia ma kokko ne eyi die ye kwa. Enena mafua mutie me. Se muni doma obia. Eya munyi ni sika. Fise pinti asasi wowe. Enna okwa. Apatu praso se nyati ya. Odofo ye dempo sa na eyi no. Kwajo me hwe papa. Ko boachi. O jawa. Mo papa ko boachi. O da hwe o se bre mo. Me pacha me se me hwe papa ko boachi. Papa. Obi hwe. Obi hwe ni. Eja me pacha o ma han. Eja boachi. Me pacha o me chia o. Je so. Me pacha o me ba won kakra. Empanyimfo na asoma me se me mese wo se ye hia wo ahemfie. Na wo na wo ti krom ha se wo na wabia obi biwu a wo na wo hu. Inti no nyambo a ihia anopa pa kina anopa ewo ahemfie. Me da se pa se wo de asoso se me na meti kurom ase bibi ABC a me hu enu nti na mpanyimfo ofere me pa cha yo enya hwe wo so nkra okomumu ka kire mpanyimfo se wo mso mu hia me a me ma de no kura anche meba na nwumre na de wo bia no wo mo ne me aka why okay yo enti no me de nkra na bro na se wo be ma ema nka bro hu se loko eyeje me ye be ma aha be ma opie na ba enti wole trina so se bi nyaso Dabi enkasa nchire papa David man nka bi nchire no Dabi enkasa nchire man nka nchire se ja fane tina man nka nchire se ne kasu chakasa no so na wa ha dia enkra de so na wo na ebu kontu endi ebu ko makura maka kire ne se won de osunkra no ko no kura no aduma chede wanya na eni ya so e ka wo mu kuna nka wo na enya wo mo nya ni enu ana waka no nti so wasimpanifo hia me a me a me kompanifo no na de bi kura me bekoi no mu nyina kura mu ni gina bi nti wo de kan wakoma to ye na papa pe no we wani mu buri se ayi ya wo ti ko be gina se abujafo frem papa wo de twen de nti o mo frem no me ankasa mbeko na de o bi o mo nka kire me eni di na tem so on de osunkra ni ko mumu ko boachi what in sama oba ne kika kire me sese empanyimfo asoma me a me be ka kire no what is wo didi matem
machi ujedua oba no What me nyabotre oba ya bebo m kawa ahemfie ho Papa nananom na asoma me e wa ahemfie se me be se eja boache se nyambo a kina no pomra ahemfie me ba na mbeka kire na tipa na ogina ho no Masa uturo fu chema bo uturo fu chema bo Come on to mebo bibia ni Papa me kwa me se kawanu ku Kokoye de hoye tu kwa kacha da se brese ya tie be ba why yo mate Yeah, that's why. Yo. No one said about I said you. When the About the control. Ah, why? Papa do so perifuro mo ko masi. We know say what can be. Me na menya se. tu mi ekuta wo se no. There be uta enya me na menya se. Papa. Eh. Me tell what you. Say what can enya uta me. Papa dey no. Papa. Kyo. Enya pass we be pie he. Wo tu mi ekuta wo se mu gu na ni ma. Eja koko sechi me pesa. Ah, we did pani mu atem. Eja koko. Koko sechi. Openi koko jami ni ano. Mane tia na se hunu ni di. So se eye pa pani bia ye pani. Openi koko jami. Wala so do ba no. Mane tia no. Edi ade no no. Koko sechi. Ku mani ma sisa. Openi koko jami. What you know dey friend? Ede me fie dwan nyame do fise tu o. Yan kona me ni yan ko Ana oda se odwan ye beku no ma yanka no. E bia bora so do eja. me me didi ball so. Na nya kudi na yo honse. Ye kesem se chire pani. Papa. Wo no amere du se de se me de ye o me de ye. Papa jai. Papa me se jana baby ade do. Wo piano. Oh, we problem dai. Dale na. Afi. Na se yanko. O sa ma bo. So da wa. Na se yanko. Wa be ma. Si o ta wo dem. Ewi e ba wo dem. Ade pani. Asa panchi ade ka shira kuna pampa. What's all the hood? Odia e yo be fie be di fie. Eyo. Fifa. Na ko fa madam for ne de naba. Abena. Fifa. Enim se. Kroma ye wa hai. One number 1 between na. Oh, me die. O de ekosu ni na wa manfo mo awarie mu nsem ni na wonim. Abena kan no kura kira ni. Onu obi o wa na onu obi ni. Bana de me. Wo de catch Madam Fui. Ah, Fifa. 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 Abena kan no kura wo mani abre o. Kan no kura.
the omode yam kruman mempe. Your mamma cried the yam and mempe. Oba o maju watena me so atete. Me na manafa manfo hu ne se makoju obi yiri o se me eno so eni hwe. Tie. Me yonko no. Me ne na ekọ na eba. Oni abeku agyan. Abeku dey say long time. Yes. Long time. Oni na agyan da. Se wo be me bia, kam ya me ka kire. Ada wunyimi ni. Abena nti so ne abeku agyan. Ada no ne me ko ye. Se me ko ma me ho a me ko tie o ma me. O ma me kura mpemi ni mahwe. O mpemi ni mahwe o. Ne ma me die. Saa na obe ye wo. Chese be ma ne da so wo ho. Saa na obe ye wo no de wo mi ne se. Na wo mpene se ne ba ne begyan be ma. Na de na ekika kro no me kro na me ma ma ni ye den. Ana me ma ni jai no. Ni ma me de no mpene so na so ni bibi. Be kakra no. No de daw fom. Ma me ne saa na ote. Me ni mu no. No de daw fom no ofra wasew. Woni how? Afrifa. Mama na hwe na nim kakra. Afrifa. Ne ebe fa azie kwoti anka akra na afi o mo hwehwe mo bomi din hunu bi sirimi akire be no so ni hwe hin. Ai saa no mo tie so amabeje watena me so. Eye krom afo osu. Afrifa mesre. Kanekase. Bemen. Ye. Kokona don sen nam ni tirim. Mene na ja, mene nam ni tirim. Mesre wat. Ne ja so. Mene na ja. Mene mahwe. De mo de me so mene me mam bekasa me patro. Why? Mesre mene na ja. Mesre. Afrifa. Ye. Baba na hwe na nim Mesre mene na ja why? Oni obia. Obia se ka me ka akire. Ni ana me yonko a. Why? Eh? There's some now there's some. What am I saying? Enti we na mo kasa so ofie esa na obi twam kura wasese me kan eh aya ma mo nyesa cheben mene na ensha no shana misra why mene me ma me bekasa why shana nim kakrai chuden chem sene meda mama na mi Kofi. Afrifa ma feel. Ochna, ocho de mena ma me nko amenda na menrenren ni ma bi ho. Sanka wo ba prakwidie sanka na no no. Yo ma me betimi abaye ne ha na mempe. Onye bio. Ah, na enti nam so de ko. Chirewa. Ana yanko, wo de yanko. Achire. Why? Na de wo ko no. Ma menti e wo mframa mu se fantini be ma na beku asa abesia behye wo ho. Se ne age no. Omra na oni ma na esisi ade kwa wan fa ne ma bia ma. Oma ha bio, Mr. Oma me nchen. Chirewa wo de yanko. Yambo, tips nyambo cha memba. Na wo ma me na ha. Yanko we ya na mo ha me ya nka me kwa yi hukura ho. Makope kakra gu. Tina no aba. Nyambo cha ma no papa ko boko na msi ha. Tina no aba. Me ko. Everything nia wone ne tia no mame. Nia wone ne tia no papa. Sa wondo no afa papa suja no manenko. Adoma chede bia menya. Say yo. Eye papo, ejo nyamia no ni. Adoma chede bia menya. Say yo. Eye papo, ejo nyamia no ni. Adoma chede bia menya. Say yo. Eye papo, ejo nyamia no ni. Kata bense Enkasa Mehunu bibia Ainvie wani evrewo Odi ego Enedri ya wenimo Meba bezraba agun Amu anu zedi ho ikanu Eye no gredrodo ubefa ba akọ Meba bezraba agun animu ya ohene na na se jase hena na ku meze baagun bia ye baagun yese benye yi de wo beji ejina mu no na ma va na go no anyi wa hodo enti odi ekọ
Na o ye de te se ye frɛ me. Ye unya hunu ye no me ma huna tra. Ko wedding guni mawi. O man sha atade da de bia okoso anu akunkun. He na wo te o so an kwakire mu fie. Wo bo nton be a wo nka owuo he na wo. Yesu se wo de wachi asie. Na ka o kire obi se wo ti bofu edu na ate akoma dan. Ka de be chi ne ma nkrofo asese gina wo da achi no. Me kan yo me catch there ahunkwai say fra ye fra me mama ko we e de asem beba sese mi ni asem ka wo so beba be sera ba ko say ye therefore say ye kontire o say ye jase hino anko bia hino say na ahima o minim we de say nya masem min kan jiro bi say o ma me fra me ade Kunkro bra be ye wajuma Brana bayo, oh, Kukra Brana bayo, what you may. About for bayo, what you mo, oh, Kukra Brabayo, what you ma, Brabay, oh, Kukra Brabayo, what you ma, Brabayo, oh, Kukra Brabayo, what you ma, Brabayo, what you ma, Brabayo, what you ma, Brabayo, what rehearsals na me yem. Ebana mo wada man from the NC. Wo sole a wo ne number kire ba kire wo yi akoma wo fia. A be bi se bian. Na se me ka kire me sa. E fia me me akoma. Mo hwa asam. E mo start no fia no. Wo sole a collection na wo gije ne wo kire no. Unti mfa nyi akoma. Na wo do bia wo betu a kire me se. Wo be so kire me se. Anti ga me se wo ba. Wo bia no wo me bia ni bia ni. Mama wo be re. Dia na be. Sa de yin. Ye nyina difia be he wate. Wo to so aso mpana twe. Papa isi kana no do me nyina ni no. So aso mpana twe. Wo so le sika na de ko ma mpana no ka betimi dia ma me. Hey, wo to uni mpana ni. Me wo mpana. Hey. Arubia, ezei. Me hoye. Go maje. Obu mo e. Ola to. Ado be hwem papa. Wapio. Dabi. Be hwe o sebrem. Dabi. Me am sebrem ne ma hu awie atwam kra. Na ha be fia no ma na o sebrem na ba hwe. Mama, em erehwe na. No wo sa be se be twitwiri mu ha. Ai. Arubia me no won komo ketu ebi ntinanka. Mse ya moni wure mu ha na ye ntena fia. Na ma be de ma me. Hey, kachi me mpede wo ye no ha. Me nuane no nkonwuram. Ngodi nkomo. Ha no sunsun fie ntino enya nkomo bia na edi no. Aho. Arubia na. Kan wa ya. Kan wa ya. Ungo fenso mre. Wa du me se me fenso mre. Na ka be akora ma ho. Amache, to bu ayi. Me to bu sei. They say me se me bu mu ho. They say no e kwama se no bia dan, what you say? Ye ne kai yo. Enkomo na de bae no de ka. Amache penso bre ye. Na wo aba ofie o mani nso no. Ana wo ba wo du kwa so. Kan komo no because wo ka kire me kra ma wo ka kire no. Dabi. Nti wo de ka. Why? Me bra pani no bra betena. Ebe on tena he. Amache tena. Me tena he. Me be bon komo won tena. Oh wo to abonten purum. Debi. Masa, o wari awe. Amache. O wari awe. Efi amu ya basasa. Hey, what is that? No mo ja basare de edi fukwa so babu sa se ya basa. Bra wan tena fifi abede di unkom. Bra mfi no. De na mpa chense oh.